Mandates TV. One team, one dream. Right, Yema, good morning. Ediaba Mandates TV. And a first day out here page now. Subscribe. While like now, share now news so etimi and yabina on sono. Etimi eti amabibia. Etimi akwe na obinswa. Ono ebitimi euremo. Na wa click link na sono. And so etimi and yabi. No, so etimi ashe. It's this exclusive stories. If you crop your kumasi Asante Kotoko aswe eba ene anopay aba abedown and so it me or after the winner Kotoko team it me enyaye over Bichim United nano Sunday no yet the stories are eba nyina and so it me eba aba abedown ene na se bibia and so free adumo ako adumo it me ede amount and so it me e horom nene Kotoko aswe ense me be ana it me eba yes Kotoko fans no Bimo and a heart to folk fans no. Yes, Bantas 8 me easy. Samson a branch and Dean and a Uramam and no. Enoch Morrison wa one heart to folk team no. I'd be enso eat me epa about enso or Ticketlake man of the match. Yes, and so no nominee no enso eat me epi abontia. He be breaking and also down at me at amount. A journey of 1,000 kilometers begins with the very first step. Me pancho Ticketlake man of the match. Near tennis a players makoma kunaya. Omudin ako play sheet in the sono. Rush Abrante and Dean and Urama Richmond Lamte, Muhammad Al Hassan, Abrante Enoch Morrison, Sharif Muhammad, and Abrante and Nicholas Osei Bonsu. We place Marco and all and Naya Omudin ako piesa list and swa ye break and so down. And so at the amount we breaking it down be Richmond Lamte, Muhammad Al Hassan, Enoch Morrison, Sharif Muhammad, and Branton Dean and Nicholas Osei Bonsu. We place Marco and Naya Mudi ako Piesu intine uko play star with Marcochi Ticketlake for an app na one's wet me a cast to vote and so it me na Kotoko match nyami aduma Sunday. It me a basso ewa Accra Sports Stadium Ghana version of Air Classico no me patroni ati and in say referee and Jacob Aduntera and I'm panning for a team as you so unko jina sa game num na ono so intimi inni with the lines no aye Branty and Dean and Peter and no aye Doisa and Urama Sulemana Saludin omo enene omo ko boama bibia enso etimi akoyi Mario Tampoli enso be fourth referee enso etimi elwa ye breaki enso down etimi edi ama elhorum ene anopay the fillers no nyina enso etimi eba ne tie ene se opana ne din ene urama mamemfa entu anim se David Obin nyako. Yes, watimi akasa wasi Koroko unim se denra ena mpanimfo de betu dwa se Koroko e was mutim a movie if baba yara sports stadium is saying say nyama eya aduma. Yes, Ghana Black Stars womo any Angola and the Nations Cup qualified gamer it me a person sa hono and on baby boss game no na opponent din David Obinya ko say Koroko mpanimfo aye ahoboa enche almost at the stadium mbekwa kosi o makan no enso ebitimi aba abadan eno eurema Mandates TV ahwefo ne atiefo nyina na se bibia enso no etimi akoye etimi edma na nano era game etimi eba so eurema Accra Sports Stadium between team and team and Accra Great Olympics and Accra Heartful Gamanche Derby etimi eba so no and Heartful for no wamusi referee akusisi omo isase penalty referee ne gi ene die na enye penalty na ese bibia enzo intimi ankwe omusi referees eno no appointment committee omo chairman no etimi edition team say obesisi heart of folk ena Koroko fans na mu na ne de mu kasa nsenwi isen se Koroko na nse ade omo de no yekoka mo si no yekoka mo si sei yeka mo si sei na mo kura no chairman no oye former eno urema chapters committee chairman or former chapters committee chairman. I was central region. Yes, a wiase, a ho, and an opening no, a din juma, in Timokrano, Moka Sansemna, in Babiamo, Mufra, Mopa, in the heart to folk for,
ɔmo ntwensan ɛsiane sɛ masa saa chairman na mo ka na asɛm no ɔyɛ former regional chapters committee chairman a owura mu a ɛyɛ central region ewiase ɛhɔ na ɔpɛne no ɛbɔ n'adwuma ɛde ma Accra Heart to Folk enti no masa saa nsɛm na mo ka ne deɛ mo ntwitwa so koraa ɛsiane sɛ referee committee chairman no ɔyɛ Heart to Folk fan ɔyɛ Heart to Folk fan ɛma bibia nso ɛtumi ɛkɔyi wɔn si mo Heart to Folk koraa sisi amaba ebe 13 FA sɛ leg no kra no mo ahwɛ mo begya abɔ ɛsiane sɛ referees ne bi mo abɔ mo tim sɛ mo ɛba abɛsisi mo enti saa nsɛm na ɛtimi ɛkɔ so no deɛ masa betwa aba mo ntwa ɛmmɔ ɔsɛ tutu agyeman kotoro ɔno ɛna owuram a woham nyasɛm getu akra wotimi ɛde saa nsɛm no nso ɛtimi ɛba yɛbreki nsɛm no nso ɛtimi ɛdi ama wo ɛwɔ hɔnom yɛsi ɔpɛne na ɔno no ɔyɛ chapters committee chairman formally a ɛsia no ɔyɛ referees appointment committee chairman no Hartford for ɛsɛ ɔpɛne no kora no ofiri Asante region ɛno ɛna owura mu paade a ɛno ɛtumi aboa ma ɔpɛne no ɔyɛ nneɛma bi sa sɛ na ɛbɛyɛ akɔrɔkɔfoɔ ɛbɛtumi akɔ ɔmo anim ɛde akyɛn Heart to Folk na ɔmo no kora no kamea sɛ ɔmo wura fi sɛ ɔpɛne no na ɔyɛ chapters committee chairman a ɔno ɛyɛ Hearts ni ɛnso ɛtumi hɔ nti sɛ Heartsfoɔ ɛwura fi a ɔmo ɛkae ɔmo sɛ ɔpɛne no ɔyɛ Hearts ni ɔnyɛ Kotoko ni Asante region deɛ ɔbɛtumi afiri hɔ na mmom ɔnyɛ Kotoko ni yes yɛmfa ɛndan Heart to Folk foɔ no ɛno akyi nyame ɛyɛ adom a game ɛba so Sunday na bibia nso atumi akɔyi abra Accra Heart to Folk a wɔn ɛtsa fi na wɔn ne krɔbea Kumase Asante Kotoko nso ɛtumi abɔ ɛno na reporter ɛtumi ɛba and it's a special guest of honor no ɛyɛ ɔpɛne din ɛne His Excellency Omaru ɛno ɛyɛ Mokta Sissoko Embaro Omaru Mota Sissoko Embara ɔyɛ president ɛde ɛman no ɛyɛ Guinea Bissau ɛna afei nso no chairman ɛde ma owura mu the authority of ECOWAS head of state and governance no ɛno nso no ɛyɛ owura mu no ɛbɛyɛ special guest of honor ɛnso ɛtumi ɛwɔ hɔ na maame break we da ɛmfoma sɛ February prayer of the month no ɛno nso ɛtumi aba nominee no ɛtumi aba Abrante Francis Andikumi ɛyɛ former player ɛdema krɔbea Kumase Asante Kotoko ɔbɔ 4 games ɛhyɛ 3 goals ɛgye 1 man of the match saa nso na Hafiz Wunta Konkoni ɛnso ɛbɔ ɛdema Bechen United ɔbɔ 4 games ɛhyɛ goals 5 ɛsan nso ɛtumi ɛnya man of the match ne baako saa nso ɛna Abrante ne din ɛne Abbas Samari Salifu ɛnso no ɛbɔ ɛdema Accra Lions ɔno nso ɛbɔ 4 games ɛhyɛ 4 goals ɛnya 3 man of the match ɛna Abrante ne din Stephen DC Mukwara ɛnso ɛtumi bɔ 4 games ɛhyɛ 2 goals ɛnya 1 man of the match abibia ɛnso ɛkɔ yi saa nso ɛna nei owura mu coaches no nso no ne ɛte ɛnsɛ Samuel Pakwesi Fabian ɔno nso no ne din atumi aba Ujem Edma Aduana Stars ɔbɔ 4 games ɛwine 3 ɛdraw 1 saa nso ɛna ɛhyɛ goals no mako 5 a 1 concede goal ɛno akyi Omar Abdul Rabi ɛbɔ games no mako 4 ɛdema team ne din ɛne medium a ɔwine 3 ɛbɔ draw 1 otimi hyɛ goals 7 ɛna ɔconcede 2 ɛno akyi na coach ne din ɛne Abdul Karim Zito ɛnso ɛgyina mu ɛdema Dreams FC ɔbɔ games no mako 4 ɛtumi ɛkɔbɔ wura ɛwini 2 ɛdraw 1 ɛlusu 1 ɔhyɛ goals 4 ɛna ɔconcede 2 ɛnso ɛtumi ɛwɔ a yɛre ho nsɛm ɛnso ɛtumi ɛdown ɛyɛ Mandatus TV ɛna ɛwɔ dia ne sɛ wo subscribe wa like na wo nso no watumi ahyɛ na wo nua nso ɛtumi anya bi ɛtumi ahwɛ ɛyɛ Asante Kotoko Phyllis ɛna ɛtumi ɛde down abrɛ nyinaa na bibia ɛnso ɛtumi ɛkɔyi ɛna peace na wagye so ɛna mɛ sɛ shalom miripam yɛbɛsan so ahyia.